For me, Mamunina, Quaba, about Aprebi waves, you may so, and there a tosso me no, a war. Nahima, Asantehemaa, Dɔte Yie. Now Konadu Yiadom III, and in the Bessie, the better fem, the Becosubia, Aprebi waves, here the Bebro. Then Mamma Renfis like it, who share, comment it, na subscribe it. Aprebi waves, or Henry Ajua. Oshin Timperako, Watia Coco, Watia Blue, or Den Chenyan Poda Brumu. I will Wati Anajubuasu, and they were Henry Ajua Aprebi waves, and I will say. Aha ayamenshia ene ohima Dɔte Yie eda tosumi yenu ene yefrasie na yesfesa abreya awiani gina so papa enti ohima Dɔte Yie ene ekoso no abakosem amamre ade a yani betwa so bia no yebehwese yede bebremo yahwefo ne atiefo ho hia yen ti ade bia yebehunu bia no yede bebra ahwefo ne atiefo momi anyebre na yenhwe enema ekoso Dɔte Yie eda etoso emienu Nana Konadu Yiadom ya otoso miensa ono no Dɔte Yie enene eyeda etoso mienu ya yede brewo yanko ne yanko nkokore. Yanim say we dey wa with him ma ahaya mi amedie mu nanso mpani se kotoko a omfa dididie ejato wura mu so akotoko ene tene kane sabe mu sabe so ene yesom Nana Konadu Yiadom III eko ne nsama nkyire ene de tosum yenu a yewura Asantehemaa abetena adwam
ema nananom ema ne yako na eba no ayi yoseya ye wo onum omote ayi paso ya busuakan sa busuakan ebi ni kokofu efei ebi nso ne nananom Kenya ase kwabre Kenya ase onum so eya adehye ana afei ye hwe mamponten so ye nananom ayokofo mo ya adehye afei ye hwe baabi ti se ensuta ono so eya adehye ya oka ho nananom ayokofo no a onum ya adehye no omodoso dwaben eka ho na enso onum atena yi paso ankasa de eye saa nananom a mebobo onum din omo na atena yi paso anase onum na enya yie ema afoforo eba besu wona bia eti se ne ye wa ha na ye nananom ayokofo na ade ato wani ene ye nyina ye ba beja ma omo na enso ampani se nyansa subra ni asumdwe sutade pimpam twerefo ne Asantehene otumfo setu ababio ono ene nyansa subra ni asumdwe sutade a ye nyina ye pimpini ebetwere no ene ya hwera de pi na ye hwe nananom abakosemu a eye Nana Konadu Yiadom ya wodi kan ne penso ena ahemedwa efiri kokofu eba kumase anase eba kwaman nana epenso ena ahemedwa efiri kokobu eba kumase ana kwaman enya babeduru ye no sabia so ankobio ebeduru ye na ankora chibio enti kakra sa na sabio nananom hyehyeye ekoso na Aprebi Yiadom otoso miensa obeye adwumaso ede boa Asanteman papa na enso na Aprebi Yiadom otoso miensa ebra oba bedi akonwa no na sabia so wadi mfinhia aduokron me kire 90 years ena odi mfinhia nwotwe ewa akonwa so nene wadane atoyi eti na Aprebi Yiadom de yebekai no papa otiase no ne mababrem adwuma no ye pa no no aduane na mafobka so ye choba enso so ebio no ye obi a eba se yensa kete ene adoa na Aprebi Yiadom otoso me yensa ni mo papa obi enkwati no enya bibi emane nyeyi no ye de sikan na enso wo papa ane ye hwe kumase ya na ye fra ne kwaman ye ne abeye kumduase ebrebi atwamu no obiri komfo anoche kwa mefrempon kane no boni dia no opue enti yesesa ne din Asantehemaa ne din bofra ne efre no komfo kokko ana komfo a obere se de be ya boni dia wompue enti obiri komfo kodua baako ewa apem so na odua baako ewo bia ha ya efre ha kumase ne ne efre akwa aman enti de ewu ye no o ma efre ho kumawu kane ne emfre okumawu ne efre wo apem so ena kwaman so eye ne ebefre ne kum emai ase kum emai dua kum no ne mai ase na obi busa se dua no ye dua no wo hene komfa no chi dua no ba bia odi sibire kutire esi ye wo ba ntema anase kwadwo krom eho ena odua ena ode na mafo beka sword enso si ho etikane tete no eho na ye edwabrem ya nananom hia eye niema ahodo opi etine se ya bepue eye manhia na ba bi egiran bodware ne ya de abakosem badia na kire se Nana Konadu Yiadom enti na abakosem atise etwagu mira ofa okase mo okase eye konfono te durubrebe wo bone din ana opie we de hu adwere mi o ai konfono che eye nipa na aboni din konfono che na obepie oboni din kwa mefrempo a obepie na nipa pi suro se oboni din opie a ede ha obeba na Asantehemaa ne din foforo se konfo kokko ana obre konfo se ne be ya ubo se din ye ntimi fa ne ma enti besi na me na wo kasai ene na me ka kire adasa ama omu nyina ti ase se Asantehene ebra abeboni din se Asantehene bia no eye nipa baako na mafo be ka signal no emo tie ensem a wo ka se oma mema eba wo so obema mema ba se nse se wo ba so a wo ma
Asante Confanochi yes Adi bi edi dua ni mu ene sikadwa mu enti Asante ye modidi kwa uboni di ababi obi obete aha ofa fire ko enra ne Sunday no ahun se konfo ebe kom ya no pa ne pa na me bisa se esu wo mfaso esu wo mfaso papa Asante ntimi nkwati akonfo enjechire Asante manenye yi Confanochi ono ne penso na Asante ye nkambo mu ye efua enti krob ya yirefi anwoma mpasa chikotoko ye ntimi nkwati akonfo enye bibia manenye yi nananu mo konfo omu na bie kwem omu na prapra kwem se bibi boni bia ensie enti akonfo yi se omu ye saa ne emayi a eboa ma ekwem da ho enti uba ye dwumadi a ye die bibia ni wa ebetima koso e bone dabi entumi sisa enam se nananu mo konfo ahwe honhom mu ahwe wonam fam aye bibia wie to omu wie na omu ma kwan se nananu mo nto omu dwumadi so na omu ye na kwan ni wa eka dwumadi yi o hene betumi asase no anase ombehwe se so kontekro bi ebeba be sai dwumadi ati sei ka wonu ma ebeba okontekro no mom adi ka ja nananom na ye dwumadi atuma ye nkoso enti nananom akomfo omu bie kwam na ape o mahwe kwam ahwe so hawo ne amane bia ni o na abo ama Asante ene ma wo mo ye atumi ye nkoso. Okay now over ayam konfone bi nsema omuka nunu ano eya mama gia de se konfo ana abusumsum eya adepa uha eya adwempa na mafa ana eya adwempa de anti na meka se ne ya se enu ano pa no eya kofi kokubu nsam waka se ebo be fo honum a nsuo be pete ampa fo honum nsuo pete enti mejina weso uha kom ana busumsum eya adepa ebe boayen ana eya adepa eye asempa ya ebe boayen mamenkai wasembi obi ni nua na wa asore ena ne ba ana okunu ana ne yire ayare enapi asema yonko ana ne wa asore ne be ka kire wonse sorry na wa ansore a obei anhwe ana wa hwere wo ana wukuni anhwe ana wa hwere no wujidi sadi na ema na ka chazo sorry kwa busa ko busa na hwe se okobusa na de ewo mu no ye kire na wo ye no nkire se wo sombosom esanse o pese o hwe o shebrim ena wa hwe o shebrim tiso wa hwe shebrim mu wi a esese ne wo ho wo ye wi a woni bosom ne ni bibia yo biu da bida eti eye se embre nyina no yetumi de ya hoto sabe akomfo ne abosom no so ne ekobusebusa enema hodo efiri wo no nchen na aboye ama niema hodo ayeyo no etumi akoso komfo bi ba asase so me kasa kire se 14th century eye afe apem ene edu enaimu no 14th century komfo bi sore wa Asantehemaa na ne din ede komfo tuda yi o hyenkom se enipa kokko ko ba bedi so na nanom se ehuo enipa kokko de ehunu bi wo hene ana nipa fufuo ehunu bi wo hene se wo ba bedi so etinya no kre ne ekoba ye ne se ebra ne so ye no na nanom se wo gi control chese waka asem a enimu kwasi kokko mai ewia prentumra to ya ena comfort to da ni wura adanketuam eja na kwan afei ebo no miensa awigina ena akwasikoko epieye na akwasikoko opieye no enipa na odi wo no mani ma odo mo baa no na ni din John Diago di Azambuja ono ena na di wo mani edi wo mbebu asase so ya na o ye Portuguese for ya na from Portugal o me di ka ba na o mo baa no na sa bre ye ja sebe comfort to da kwan awie eha ena o hene be kasa sa de anim sa ka achi me huni ya enkamenkum comfort to da enti ko ba sa no eye comfort to da na won ho na won so no ena tisi na nanom so etisi obi so enti ono ekatwi no a
na wakyerɛ mu akyerɛ Portuguese for no so kasa no nso akyerɛ mu akyerɛ saa brɛ wɔ hena no ɔte akonya so ne yɛfrɛ Nana Oti Akenten no wakyerɛ mu akyerɛ no enti Nana no mɔkɔmfoɔ de nyame anim ne sɛ yɛkwati wɔ mo a Asante nya Asante bio wadaroma enti ɛsɛ yɛtie wɔ no nso na ɔmo nso ka adiifoɔ ho papapapapapapa ɛwɔ Asante na offer enra nkasa ya hu sɛ kɔnfo no bi ebi susua paa ya kasa ɔmo so na ɔmo susua paa ɛno no na kyɛ sɛ ɛkɔm wɔ ɛne limit dabi ofiri aseɛ ne mmɔfra ase na ɔde akɔduru baabi ka ne tete hɔ no koraa deɛ na obi wɔ hɔ a moti abɛfa no de ne kɔwura mu mfie mmiɛnsa mfie nkron ansa na wasan aba ɔbɛba no abɛn hye enti wɔn mu firi wɔn mmɔfra ase na ɔmo de akɔwie enti sɛ kɔmfoɔ bi so a honhom ate ne mu no nya akwadaa na mmom ne nipadua no na ne mfinhyia no ɛwɔ fam saa na teɛ na enra me mo kwa ba minua afi so me fa kwanya we so eche atiefuo nyina omuti ano mo hwe o TV so se ene Nana Yie ye mu bi bebre security force de o kan no but ye mu bi no mo wo abonten me ka abonten a Asante achi ebi mu ye national security ebi mu ye soldiers ebi mu ye police all the security sectors ni avehia ene yasre kwan we adwumam se ye besom ye Nana enti wu se ye wa ha ye national all the security network ni nyina wa but obia ni na adwuma ye de ahye ne nsa wa ha se o hear me say am gina ya me control omo she brown ni nyina no omo commander ni a policeman but enam say mo ye civilians ni nti ya ko training ni ye do ma no to control all of them say the be ya emfa ntawantawa because ye nipa ho adwuma ne ye ma Asanteman enti na de na ye no ye mpese e be kwa ye se obi se obi atena obi anigye so because obi no Asante a on tutu na namo emma ha enti gina ha no sometimes ye no mu bi no ye won kwala bi omo security num se de obi sa omo ncha talent se ye ba ni omo nenam ena Kumasi krodua we do so ha en kwala aboni atwa Kumasi ho ahia meka kwala aboni agatofo no ene ye mu bi se ne ye tena mu kakra ansa nyame yi afrim enti ye boma ne ye de ani hwe se de be ya ye nuanomfo ni bia na omo te se emfata yehu bi wa ha ne ye ni di nachi ne ahwe ne djuma di a o ba bedi ti so hu se wa ha we are all together as one as all here security no obi a o se ni uniform chire ba bi awo ne yehu ba bi awo se de be ya BBC a ya hu asomasi oni asomasi na nam into hu ya ahimfie security ahimfie no ni security ya omu stay security no enumu no ma yi boys ni bia ya train o man ne hu ade fefe ekosi ena afa so otumfo akoba bia ne memo omu di na chi no omu so kan ho mente wo kire ma na program
Yo, medase. And said ye ura. Akami atenese. Sebi eburu ye nyina enim ye mame. Said the osombo my fa. Na sabi Asante amamle ni amane no. Manwo se wo bi na wie bi nti. Ye nyina na no mabre mpomfo, na no kumasefo, na no man kwa ne achiam nyina ba wie ye ura Asante hene. Enti di o kan ye di so. Ano nti enne no ye di awere ho no aye start ye nura no. Ye start kwasi da anajo. Ana no pa konfo kom ye. Ema ye be wie nura dwoi. Eno ana ye to aso abesine. Na ma hu sinema bebre atwagu. Ade no wo kama omo amutifia a omo nya kwan emba ha no. Yo dia make pa ne se bia buru se bia nya no nipa ehwem ko ba nya anya se omo ho ne ta omo ana ni jebi na ba se bi omo ba ne nso no ye nyina ye hima ba ko a waka santemawura ono ani ni aba wa free mo na eya mamle ni amane se nipa oti ase sabre na won kwa ese wo be hwe bibi se na daache enchire ma ebia nsi seseo benfie beze ohani echire ne beba eba mo piao akura nyansafo na ekono eba na usu wonya bia ka kire wo mase hwe ye meba no ye mrantie no Asantehemaa mi wiye na nya asem ketwa enti ne ba no enye sunkwa na ye besu na emom ye di sue bibi afiri amamre ene amane Asante man wo a wo se ye hwe na ya nchirima ya ba no so ye kuramu ni ye hwani ye enti wo se nipa bia wo ofie a oba na oba huru bi na se pase wo do anu ka wo unu ni ye na wo so wati ba ka ni ye Dada. Eno ma yehu se amane ne amamra nkasa no efe me bai enra me ba ha nya ho kwan ne media fo bebri kasa amane ne amamra etwa kusuo no efe akonfo eye omode nana ma hemfo so ye omode amamra nkasa efe Asante amamra efe na de me share no so ne se asumdue eni Asante mantema tie ntimi fa dwumadie we nyina ngu akwan empunka ahoho mo ba no nkekwan mu no omunya ni gie emfa medura Asante mantem me de ho kwan yi ka sha foforo se omayen tie ho ase na ye no do ye ho na yinsu ase ye de be che eno na be boa ye na ma Asante mantem ana se oman Ghana yenye ye fapem mani age pa me hu ne ma bebri e wa ahemfia Eya nkabom na anya Aprebi waves a onya de baby a abusia yesom Asanteman de yenim bre o ene yen kase mabre nso ene nti yesom na mpanisi atopre todwada na nso we de atopre beto ya woda ene nti kina beba na ya woda so ye twede tiri kura ene nti kosoa se obe like obe share wasem bisa comment fabra Aprebi waves ohene yire adwoa Aprebi edebede